with them for do a job of Aquaco. I can't do that and young couple who know ye nearby. Don't call the home if it's Rubai and not Mama no kufuni. Otamufanya di foni kwanza for more penny. Odumonya for no jasamani. Atumfama nyanza for wasi free na konsume. Kama fwe yeye mafoni osese mafoni odum foni mo bro foni asafa. Onyame wo huma ya frawa ya frawa. Kumamo California no. Yeah, boy,
There is a love to like it. How do Honor
biara no ya duanum so safo hini onu onyamfo no dwasam ni dia unta unu yo hukukwa munsam damfo adom no berchie wade nyankopra o mensam Jesus kuraina Right now, oh, right now, I'm going to form open here. As you are, my son, sending you. I can't fly up, boy, but you more, you Won't conclude with your boy for Jesus is cool, I know. Now what I'm for the promise I know maybe you are Sunday.
Zambela,
Ananti ama chinjira ama ana maba wani muneyo adama ma uchinjira zwaka obrungu ama reviyo yefra nyamya sabra ya zabayiwa
You see, they know poor any toy. Don't mean unqua or mawa, more fry dear shame. One of my doy years so, saying yen century would deem. Now, in shame, dear idea. What to me a dear in a year? Now back and it's some metrin a pain. A failed on Croncombe Rye. Near the entire 2 and a more buying. Yabe we used to deem Eddie show deconcurrent William. Now, Nam so shakray, a mess will be Piara, or Finipim, a bear or radio Semsiano, near show yam saw near what. But Radino Jamqua Kakuma Mae, Amen. Can you pay Mae? Amen. Brahemu, Amen. Metrini, we pay. To me be a bit see a quano, Wakanim, Nampa, where you may see a coso. Mura no majenkwa udini abo udi Jesus ninti fa nkronkron begu yen so da amen Chimio Jimmy Jimmy
kɛseɛ ɛpaa hyɛ onyankopɔn din ne onyam
na mamene akra ehia mu nyina ye hye onyame na onyam se onyankopon ye na nadoye ewo hoda we ene da Awurade aye esese yedi awrusie na ye hye ne din ene onyam ewom na ebire bi eduru sei Petro ene Yohane ene yaje nkwapa Yesu Kristo okọ obepo no so no ensenkyerani esi na Elia sane na Mose esane Petro dane na ni hwe Awurade anim ka se Awurade eye pa se yetena ha ka kire onua se eye se ye wo ha ka kire ni bio se eye pa se ye wo ha Kristo o hira ye ni o de o de ba ye no o mfa nko ne saa da ya kire asuafo ni bi gu afiase o won mo ebompa ya ma afiase pono no ebiebie asase wo so yi ene adwonto a ekoso onyankopon enkrofo a edi ahyiam wo ha no o se wadwuma sem se waware sem se o haw bi yare bi de wato afiase a Yesu Kristo Nazareth ni din mu asase be wo so na afiase pono no bebie na wanya wo fa ahodie hallelujah sabrei sei ena ene eye eda etoso nan e wona wotwe edwumadi a empanifo ehyehyɛ ema sokoban Wood Village ene dira etoso enan na onyankopon ekoso ene yen ewo ehyiamudie yi mu na yenim sɛ onyankopon ebekoso a yene nyankopon na ne ma eso aye ne ma amen ene ukuada bosumi enkono ne nafo ansiani mfie pimienu ne aduonu miensa sofmani a ene ɔte adwam na ɔhwɛ dwumadie yi sɛ ebeto aso akɔ awiye pam eye an acting senior apostle Thomas Adu Bempa bon sam kese pa Ashe dwumadie na ase aboye mpaya edikan adwontofo yi agina won naso ama ye adwom honhom dwom adwuma ebo a wa wote e wo widie mu se wo honhom ene nyankopon honhom no di adanse se wo gyew na wote se awosen egu kire obiribi se wo be firi ha na wo be koro no akwatafo bi ko Awurade nkyɛn wo se Awurade huye mobo David ba huye mobo eda na menye mamo o se me pese ya hufi okasa ekire won na okoro no onam kwa so ru se won yare ni nyinara afiri won ho amen enu tibras of panini ni pani ti adwamu yi nyagidie se onam kwa so na okoro no adwonto no guso eye adwuma no afodebo no eye adwuma no ensanka no eye adwuma no na o haw no nso so efiri kɔ wobɛkoro no na eya dansedie amen sabre ye boa ye ho na ya bebo ye mpaye a etosom yenu ebras of pani ati adwamu yi obɛkyere David nyomo no ba bia ebekenkan se okenkan ni no ekenkan ensam ni nyina ewia na ye tonsa afre apostle Samuel owusu boaten ono ena oye no kware gidi asori enyina atwerefo epani se obi tahwe untumi TV memene da anwumera obehu se abrantie no onyamfo yi ete kasafidie ene kasamfonini television yi eso na oka onyankopon asem ama mene o yeyiedie ene ye nkwaje ene woni no ahyiam Kristo o nhiraye no apostle ena ebebo empaye ye maye musu a empani ebema akwanya baako mienu bi ama adwontofo yi ama ye dwom na ye de adada ne ye ho na ye boa ye ho abetie onyankopon asem ene de wode onyankopon asem no ebema ye no o ansa na futuo no beba kora no na apostle Samson Kumsen ya ono so oye sahi asanwe so district apostle ebebo empaye edi ofutufo no anim na ofutufo no de ensempa no eba ewia they can't tell us and the team no professional players nko a ai eti apostle Philip Ifa nsonamwa sechere district pastor ena ebebo mpaye se ensempa onyankopon na me do merima so ede amaye no esiesie yen pe na enyi nyare wan firi ho enyi konu yen firi ye so
ema ye asomodwie ema ye yiedie ema ye nkoso obonini nya ba de ope kunu nya bi de aware nya yie se eniema we enyina ebe ya egina onyame asem no so yitie nsempa yi a na meka wo se enne yewo affordable kese pa yebe to ensa afre woni a eda kese yeti sei wote nyame asem na asem na bubu wa akoma na enu nti wadane wo ho se oni Kristo ebetu anamon na obegye asubo yebe frɛ saafo no yefrɛ onmo ewia yebe yi chairman ene naboafo yi onmo ewie pɛ yebe dane kasafidie na akɔ chairperson na ne nkyɛn ɔde nanu disem enyina ebetu dwa na sabre ya to nsa afrɛ yenua city same ene evangelist Elijah Echampon safoi ene beba bedi ya anim ama yabɔ afɔdeɛ no yewie ne saa enkaabo a watwerɛfoɔ pono so nyina yɛde bɛba odi mampaye ebekɔso na afei yada dwumadie nyina ase bra yɛde dwumadie no ekeka kɔ na wieyɛ no adifoɔ enyina pani apostle Samuel Amoako ene bɛbɔ mpaye a etwatoɔ na de megya animu na ɔno na wɔde nyame asɛm no ebɛma yɛ ɔno a na ɔbɛma ne basa nifa so asɛ onyankopɔn di mu nhyira na ɔde ne dwumadie no aba awieyɛ onye kuma ewuye mu na emom empani se pani dware wiya na ensu asa yenti enama megya me papa yi ewom sabre boni ahobrase me ka wo se ofutufo a ene obetu yɛfo no ɔno amu ɔyɛ ɔdwuntuni ɔno amu ɔyɛ ɔsempakani ɔno amu ɔyɛ obi a se aware mu ofutuo bi na wuhia aware no watenam waye mu professor enya emeritus asoso se eye abayen ho akwankyere bi na wuhia ɔyɛ parent a watete ma aye ne ma ama enipa afa ne nsem ene ye papa yi se ye business links mpo ena wo pese unya ehunimdie bi a ne nyinara wɔyɛ all round enye obi foforo bi ase yan acting senior apostle Apostle Thomas Adu Bempa ono ena kanyame asem na ono ena obeshira so sabre epani boni ahobrasiem na medame ho ahwadwotufo ese bibie esi kwan a yebo yempa ya etoso mienu Yeah.
you are doing it. I'm afraid yes, you are. Se onyamiye na doye ohodada. Amen. Amen. Yempa bonwoma no eye Israel dwom aduenu miensa. Edwom a etoso aduenu miensa. So bi kita aka na sante ma abodada de no a. Obehu so akuru kire ne kratafa toso ha na aduoso mienu. Ewrade ne gwanhwefo petifi twronsam. Eyeye na David dwom. Otodwom no se Ewrade ne mehwefo na hwe hia meye. Oma mi dawro from adidi bia. Oja mi konsu ehodwo ho. Odwodwo me kra. Ode me fa kwantene ne so. Ni dinti aw. Semena mwesum kabibon mu a. Mi nsuro boni bia o. Efrisa ho ne me na wo ho. Wa ba no poma na kyekere me wure. E na wato me pono wo matamfo anim. Wo de nwo fo mi tirim. Mi kuru wa no ayem mebu so. Yie ni adoye eno nko na di machi. Mi nkwa na nyina na metena Awurade fie. Amen. Amen. Bamcho yemompaye. Oh, yahine ni Awurade Yesu asedanka odinda. Amen. Yendimafo kese Jesus Christ a wadi wowuo ni asama so konim. Na obi biara ene wo nche wani monyam. Adenwanwaso wa ya ne se yekoda na dwi se dufochie. Wona mutumi ni wa hoden so. Wo boye nche mu kanya yen. Ma ye sori kukra. Yani ba ye ho so no ne da so ka atiasefo ho. Yewura se yanyi wa ya na ye tiafo. Jesus asida enka odinda. Amen. Yani bebre da koda ye nanso bi mo ansore. Ti de wa ya ma ye ye se wani monyam. Ya ma wo so ya kro ya ya okese Maria ba asida enka odinda. Amen. Enne wadoye no mobro nti ana wa ma wo manyina bedi ehyiamu na wakọ do mama waka ne den efiri bibiani woni ne mpanyi ani adofo nyina ya ba wakọ do mama suse nyini yase Awurade Yesu tumi a wayi na tedi ayi ehun nyuma bedu sese se yanka udin no kese amfa nkyira na yenye no kwafo de wayi na dikura fa yehun na waye wo yehun Yesu won monyam yewura asedanka udin da. Amen. Ya pau chau na yesraw so we nyina mabo fokre bia boni no fom so acha no so de boni achia ebe wie ya boni aranko ne che Jesus be maba udinti famani chenda. Amen. Ya fomu ya ye de entire woni so na so so to obufu menemu dia wadom be yiri wodi na animanyam be yakase na tene be wie paye eni che Awurade pepaye mo na to. Amen. Na ohuri amumu yo. Amen. Na moyam fota gina hikira wanim yi na yantie mu aduru wanim se de ebe afode aduru wanim Maria ba udinti tie ya na. Amen. Ya kanyina ne se ayene mo yire na Awurama Awurate adwuma wo yi a wonam akwa so aye
Sa enya wo a enka ontumi nye. Na wamfa mu obi so obi so tumi nye. Eto wona na yemu na wuni mu no. Ana wote no na ade adwuma we asa ne nsa. Abamu ne ama ye nyina ye hunu. Ye di ho adanse. Ya ye ho adansefo ne. De ya ka nyina ne se. Ye de wakodo mema ehye wo nsa. Amen. Wako asempaka ne Jacob berchie. Ewurade huni mabo. Amen. Ewurade kan ho. Amen. Ewurade bua no. Amen. Ewurade gina na chi. Amen. Ewurade tima no. Amen. Otamfo de wonye. So obi de obepane akoma paye watwuma. Na wasori ne tiesie. Ete na ye kire ewurade tumi no ho den so. Esre ewurade Yesu se. Wakodo mema de abayidom atamfo kabrekire tumi. Ebesusu wako aho de. Yesu Kristo wo so de tumi no fakata fo ni me nda. Amen. Ma wakonya den wo mu. Na bia wo Yesu wa ma udin. Fo wo de betena. Oni pa bia wo so haw. Oni pa bia wo so amane. Oni pa bia koda na dane so. No be wura wo den mu ha. Na wako be pagya ne nsa. Woni adwuma yefo, ne ne mpanyimfo be frɛ wo wurade no. Papa, yesrew na watie. Udi titie anda. Amen. Eti na wako an wo frɛ wo wurade ya tie no. Ewurade wo frɛ wo ewurade ya agene so. Amen. Ewurade wo bo din mu mpa ya ewurade ya pen no. Amen. Ma ensi ne yie. Amen. Na yense won munyam. Amen. Yewura udi titie anda. Amen. Wa na be fra kra ma adwuma yi. Enu tie pa cho se. Ma adwuma yi a wako afrasie yi. Akra bia sese benya wogye wa ha no. Dan wo mu bra. Ne yense won munyam. Amen. Yesu udi titie anda. Amen. Wako de sika na yo adwuma bedum pempenso yi. Etu wako no ma mo betene dwom. Ebe bo adwumade nyina no bota se. Wa gasa bra be boaye. Na kakra nyina akoma. Na okra bia mfiri ne pam nyibi. Emfa mo wako a. Na adwuma ntumi nkwaso na emuro so. Ne ebe hu mpo no. Na osan ya foforo bi kura ka ho. Ne yase won manyam. Jesus udi ntitie anda. Amen. Ya pa cho de won na busu nyina hye wonsa. Hwe mo so bom ho ban. Emo tamfo ngase watumi won. Amen. Ya ka nyina na say ma asaf kese ntim wo ha. Amen. Na mo ni manyam na kese wo ha. Amen. Na yentie ni je na botoye mu nsem. Ne be koso ahye won manyam. Ene ya pa o chew. Ya sraw. Wakodo mema Thomas edu bempa wa pa no. Na wodi gidi ani mu mprempren. Ewurade. Ya de kan ni pedu ahye wonsa. Huni mabo na kai no. Bua no ne je na chi. Ma ne tumi na hyere den. Honam na wo mu nyina pagare se na monyam. Ema Satan so de ni ese ga so tumi no. Tumi bia be so de ne be di ese de. Waka tumi nanim. Yewura odi titie ne da. Amen. De ya kan se be kai ho. Akra do do adi gidi be wura wo de mu nyina. Unim wo haw. Unim dadwen. Unim amane. Unim koda na egu akra yi so. Ai de adwane abeto haw. Ye ba woni mu a na wa kire wo tumi. Ye ba woni mu a na wa ye nsenkyerene. Ye ba woni mu a na wakasa ye ho eti de aka nyina ne se ofa ye duri braba to asoma ye de aka mo bia braba yo baba wo de Jesus ne so wa ha. Amen. Na ne fa wo de nya wo madia. Amen. Na se obi yare obi wo ha bi da ne so amane bi da ne so a wo ye firi ne so obefiri wo den wo beko obeba bia wo no na obedi adanse asho Jesus wo di a wo tire ne monyam ye wura wo di titie na. Amen. De aka nyina ne se ma wasum duemra ye so. Amen. De aka nyina ne se mo ye die mra yeso. Amen. Ye ka nyina ne se mo nhia mra yeso. Be hira wako do mema otikyire ni. Be hira wako a Jacob berchie. Ene adofo wo de ba nyina, empanyifo nyina. Firi hu nkonkunu mu na be wie yen yo. Ye be hye won monyam. Odum nti ye pacho be di nkunu mayenda. Amen. Yes.
Amen.
Oh
Opanya to memo one for Yamo yansam kese pa fama ya juntufoyi. Ye betimi aka ne se Onyankopon hyira mo na onhyam na onkoswa emfa mo adwonto so na se fasu obi ti se Jericho mpo atwa obi ho ahyia yenim se enye bulldozer ena Israel fo di buye eye adwonto a nipa kronkron etoyi ena Onyankopon nam so edwiri Jericho afasuo no se fasu obi atwa ho ahyia Yesu din mo enwiri ngu fam amen. Na se otamfo bi esusu yaboni bi fa wo ho a Onyankopon na ni nyina hyira amen. Wo be free ha na wo be kono na wo de adansedie na eba Kristo wo hyira ye da amen. Sabre me ka wo se Yesu Kristo enam no epepi so na ode nanumu asem eyen senkyerene esanyarewa etutu ahohombone na Petro mpo ayadwuma na asuafo na anadwumu onya ahwe no okopie ho no okire won se harekodo no kwanimu na egu asew no unifa so na odi na kwankyere so no ebuma anam bebre enti se wadwuma mpo na wuhu no so a okwankyerefo ni Jesus ufiri ha ekwa nanumu asem ni nti ensankyerani ebesi wabrabom amen. Yeboa ye ho abetie nyame asem yi na metonsa afre apostle Samson Kumsen me abeje kasafidie yi na wasre otwedi ampo ensem no eye honhom enti sa wa mie wakomamu a entimi nhyanim ti wobesre otwedi ampo se ono na wonsafo a wode bie onipa koma wadi bie onipa dwene ena no da Saul Samuel ebo mpaye de engugu ni so o se Onyankopon ema no akoma foforo David nso so esre Onyankopon se Awurade bo akoma emutie mame na ye honhom foforo a afe atim ewo memu create in me a new heart and renew the right spirit within me. Eno ena yesre apostle Kumsen se pa onyame che omaye se yakoma na dane se boompo a otimi tu totwene na ode foforo simmaye enti bra ye boa ye ho abetie sofani anu mu asem yi Onyankopon yi akoma foforo kora amfa mreye na onye honhom foforo a ase atim ewo yemu na ontoye mfiri nanim ntwene
we and I yes apostle the animal pipe. So penny ni penny ye bompire. Yame man pamisho e bompire. Osoro ni asase wura. Onyankopon ba wo na tumi yina ye wo de a. Ye da wase. Pempenso a wo de aduri. E bread say ye betie wasempa. Da no wonam job so choi tidunsia. Chemu aduonu mienu se. Enfie wa anu no bedu. Makọ kwan bi a mensan ba. Wo ka kire Israel for no wo nwom oha ensia nchechemu du no mu se. Israel for no nwom mu bisa wo sere so yina wo de ma wo. Nanso akire wo ma ofon e ba omokrem. Ofan ba wo krem afitani se omo ntumi amfo wonum asem anya adwuma. Asafo yehu a yesere wo pawcho. Mo wasempa enya ba bi ntra e wo yemu. Sese yadwe ne yakoma ina ma wagado pe. Na boaye yentumi fa asempa nya adwuma. Na emwa ye wo bra ye te ase. Na yewuo mu ana wo ma ye toso menum nso okra no enya be papa atra. Nazareth ni Yesu Kristo di mu nti ensi eye. Amen. Yada osofo kumsen ase. Sabre baby a wo tenase din. Na de yaduru suwe ete se wako ayaresabia na doctor pani ahwehwe wo mogya mu ahwehwe wo bibia mu na watwere duro ama na wakwagie free dispensary no oje ya omo kire wo se de obefa unuro no na se wudi so pepepa eboa wo Kristo onhyira ye da stabre sofani ene ne pani boni ahobrasiem sokoban Wood Village 7 days power packed prayers and fasting and mega fundraising. Neda etoso ennan a enne ye mega fundraising no. Emu ena ye duro yi. Enumu ena afei sofmani nankasa etietia na watutu na watatai na watena hyemu. Efiri nutu ne nata abeduru kurodua yi mu. Ebrei mesre akra wo ha nyina se ebebre ye kuma ase. Na yede yadwen ne yakoma adi ensempa onyankopon wonam ne dom marima so de ebema ye enei achi ayebewie no na yaye nhira hallelujah so fani sabre boni ahobrasiem akra dodo efiri achichiri ne bencheye marima ne ma ewodi nkuma ne akese ahyiamu a na de ye kan ne se yaye krado se onyame emfa mu kasa nkire na yebetie medase Yantem sani, unyami jua yeni. Yantem beka, unyami nasem mayiti. Achira sini kwa sababu tu obekin kanchira. Chaya semiase, bekin kanchira. Semiase. Ojuma yeni. Yantem sani, unyami jua yeni. Yes, I make a sign. I'm ranting. I am teaching you. You have to check one more trees and a more tire. Moody any day to me, got to do. Now, yesterday, and a cast some more tea. Young time, sunny. Young time, sunny. Oh, Yamin, my Sabre sofmani asori ejina ne naso na mekawo awo echiri ede bencheye se yen hyanim yen tena sekom na yentie wonyame asem bia wotie yi ye fa program yi live ewo Planet 7 TV enti wote ha wode hye bi wa manonim pa ohwe Planet TV a obehu enti ye besre na yenyina ye tena se fe de yetie onyame asem yi na yemfa enkobo bra masa
ye se mu gi preaching ma ye master no be gina ho a ya mu twintwa ya nem mu twintwa ya nem a ye ko du fie no otwe eto a woni hobi ti ma menye madwuma se ne yesem ye no yentem sane yentem sane onya mi dwuma ya Amen. Amen. Hallelujah. Bon semche oba ade ni monyam. Amen. Yo adofunom atitiu mema ne ma nananom bonyame adwuma efo asofo mpanimfo Amen. Amen. ne asofo nkuma adifo ne adwuma efo Amen. asafo ma adi ahyiam Lucas empa eti eye baako nchemye miensa bible say Me pache Lucas empa eti baako enchemu miensa Theophilo pa eye me se eye same nso mahwehwe ni nyina mu pepepe efrim fitiase ye no yo me twere ye mabremo miako na wahunu se mohunu se ensem a wo kyerɛkyerɛ wo nyina ye no kware. Amen. Amen. Mede asɛm yi brɛmo maako sɛ ensɛm a onyankopɔn nam ne tumi so atwerɛ abrɛmu nyinaa Ɛyɛ nokorɛ. Amen. Na ogi a wobɛnya nkwagye. Amen. Amen. Adɔfonom yɛda nyahuwa onyankopɔn ase sɛ ɔdnam owura berchie so Jacob na wasi hyia dɛn ɛde ama awurade. Amen. Ɛde ama nakra sɛ yɛmɛhyiam ne yɛnsɔre Yehowa kronkron yɛ ɛnuonyam ka ne din daa. Amen. Lucas empa etinson ichemu edikai Asempa no said ye look at fatwere maaye etinso nchemu edikan na wo wie ni nsem nyina ka na Yesu wie ni nsem nyina ka no ɛwɔ nkrɔfo na somu no ɛwɔ nkrɔfo no so no ɛna ɔkɔhyɛne Capernaum nti ɔhyɛne kurobi a yɛfrɛ no Capernaum na wɔsrafo ha so pani bi akɔ a obu ne yare na ɔsoafo pani akɔ bi yare na sɛde ɛwo ɛnɛ wode wo haw abahe wode wo abebrɛsɛ abahe wode wo dadwen abahe Bible sɛ na wɔyɛ awu wɔse ne nipa no ɔyɛ wu mpa na wɔte Yesu nka no na wɔte awurade Yesu nka no ɔsoma Judafo mpanimfo kɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ wɔkɔ Yesu nkyɛn ɛkɔsrɛ no ɛkɔsrɛ awurade Yesu sɛ ɔmra mɛsa na kɔ ne yadeɛ awurade bra na bɛsa mako ayi yareɛ. Bible sɛ na wɔdu Yesu nkyɛn no na wɔkɔ Yesu nkyɛn no ɔsrɛ ne dendenden sɛ wɔsrɛ ne dendenden sɛ ɔfata sɛ woyɛ saa deɛ ma no wofata sɛ woyɛ saa deɛ ma me ɛfiri sɛ ɔdɔyɛ man enti asuafo ahyia no ɛne dɔm ahyia no
enyina kan se odoye man Ewurade odoye man Ewurade odone man wo fata se owura yi wo yesa de yi ma no efise odone man ono no wasi hia dan amayen odo na wasi hia da man no kore adofnom de efi wa komam a ene den wututu anama ba no a wo pe se wo de baba fore ma yehu a enam de owura berchie Jacob ayesu eno kware se enam aforebo so ene onyame hira odasani ba enye biribia no kore enti ena fore a wo beboyi yehu a be hira so ama amen wo haw wo dadwen amen wa mane amen wo kodana amen ebe free so amen jiri se ebe free so amen enti yewurei odone man papa se wasi hia den ono wasi hia dan amayen enti Ewurade efata se osana ko ne yare usa na ko ane yare ena yesu ne won koye okre bia obewura ha no Yesu ese onya yansa amen enti ekanya Ewurade Yesu na one won koye na one won koi na enti de odua Jacob berchie aye ebekanya owura Yesu be biara wo no amen sade o kan ye ho sa honam ne ntoma no amen na wo hawo no obebem Ewurade mramu obemu abeye Emre di das wasano. Ewurade mamu ebeye. Emre di das wasano. udadwi nyina mu no Oba babu obeye. Waga swansa yo nyame babu obeye wa. Ewurade mamu ebeye. enti Yesu Kristo a waje atum se owura Yesu hia dai amanaman na odone man tani ko owura ne fie no ono kura wa anko Bible say ena yesu ne won koye eh na woya ben ye fie no ho no oya ben fie no ena osrafo ha so pani no na osra ni so pani osoma ne soja ni pani no esoma ne namfo bi na osoma na dofo bi eba ne nchen be se ne se ebe ka kire Yesu se owura enha ho wo enha wo ho kura me nsasa be hye mi su hyase me mfata se me fie ho wo beba ho enti nso memu me ho sa me fata se me ba ho nchen yes na ka asem ne nko a ma obofra no ho be ye ne den bonsem speak the word o say preach the gospel me mfata sanka wo beba me fie na mom kasem no nko a na ma obofra no ho be asem no ebe ye adwuma me nso me yonipa me hyetumi ase na me yesoja ni pani me hyetumi ase me wasrafo wo mase me wasrafo bebre wo mase se me si we se kwa okọ me ka kire we se kwa okọ me se fufuro se bra oba me se fufuro se bra na wa ba na me se makwa we se yeyeye ano waye wo ye commander yes na me ka kire we se yewe na wa ye according to Luke chapter 7 verse 9 and Yesu ti ye no enti Yesu ti sa ka se no eya ne nwanwa aya no nwanwa yie ya ne nwanwa so enti odofo de wo wa komam de wo beduru ye akanya de wo behunu ye de ahye wa koma ma se ubeye biribiri ne
ama awurade ani asɔ afɔre bɔno ye na oya ebesi wiye amen ko yesu ti ye de no nwanwa eno dane ne wo ka kire nkrofo koko di na chine se me se mo se me ka kire mo se Israel mumpo mo gidifo Israel mumpo mo gidifo Israel mumpo mi hunu gidie kase ete se mi hunu gidie kase ete se na adofrom atutu anamon na wonso edi betaye chi amen abehye yesu anuonyam amen se wonyina ya urade abode amen enti gidie a adofrom anyan na wode atutu anamon aban be ka kire ma urade ne ma genkwa se Jesus obi a osom fansen amen wona nanim tie nkire wo amen na won humingu won so amen how ni abebrese amen akwansidie biara emfi hallelujah amen ko na wona wosoma won san ko ofie no okohunu akoa oyare ne se ne ho aye ne den amen amen wose na won a okọ ofie no kohunu akoa oyare ne se ne ho aye ne den akoa no a oyare nse ne ho aye ne den awurade tumi no amen awurade anu onyam no amen die otimi ne ye no amen enti enne dwumadi a yebedie gidie mapa ya nya no yesu din mu amen ebesa ya yare amen ebema de ye nuru hu kura ne yadu amen na ahye Christian munyam amen trust biara amen de da wakoma por su biara amen awurade de otumi ade nyina ye ukwati no a enye yie na oboni din a ubehu anuonyam amen hallelujah amen oh we
Amen. Adofnom. Amen. So when you meet the oya ne da. Jesus. No oya nsenkyerene dia. Amen. Ene mi gyina ha. Yes, we do. Me kasa kyerɛ amanyɔfoɔ nyinaa sɛ. Preach on. Wɔn mo wɔ ni na Yehowa so. Amen. Wɔn mo adwin si Awurade so. Amen. Na wɔn nwini dɔm ne yɛne a ɛwɔ akyire no ho. Amen. Ɛnyɛ wɔ yiedie. Yes. Ɛnyɛ wɔ yiedie. Na onyame ka sɛ ɔbɛyɛ ɔsɛe a ɔbɛyɛ. Oh yes. Ɛna no deɛ si Angola. Deɛ si Rwanda. Ɛne mmeammea no. Si yɛyi ne TV so ma yɛn yɛhwɛ a na nyɛ sɛ agodie. Na nkɔdaa tɔtɔ few a ɔnka bɔne na wɔnhunu bɔne da. Bible say obiara a ohwie mo gye di bem guo Obebre mo obedi so. Ampa. Ne science. Amen. Sɛ bufuhyew te sɛ deɛ ne a na bɛhyɛ obi mu a. Wɔnhwɛ yie na wɔanyi na di. Na nane wɔ bi adwen amfana nkɔ tibia bɔne. Yɛgyidi yɛkamfo na yɛgyitum sɛ bambɔ gyina tufoɔ a Yewu anam kronkron so na yɛyɛ pa wɔn no ɔmfa Awurade ho suro ɛnwie wɔn. Amen. Na ɔnwie akra wom. Amen. Na ɔmɔ yɛ ho ban. Amen. The berchie bi ansi. Amen. Hallelujah. Amen. Lucas empathy so nchemu du biako. Eba sa ade kyeye no. Okokro bi a ofre ni nemu. Na nasuafo ne nkrofo pi ne no na kɔɔye. Ɛna obe nkro ne punachi no hwɛ. Na woso obi a wawu a ɔyɛ ne na bakro Fred. Oba ne yokunafo. Na ne krum hofo pi ka ne ho. Awurade hunu oba no ɔyɛ ne mmɔbɔ. Ɔyɛ ne mmɔbɔ. Ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ mensu. Momma mo buruhu ntena mu mu. Mensu. Kasa kyerɛ wiase afa ne nyinaa. Mensu. Momma mo buruhu ntena mu mu. Amen. Momma nyamsuro ntena mu mu. Na momma akoma ento brew. The Awurade abe. Amen. Yes. Na oba beka funaka no. Na wona woso ni giran. Ɛna ɔka sɛ abrantie. Me so sɛ nyane. Amen. Amen. Wɔse na Yesu bɛka funaka. Ɛka sɛ na kyerɛ sɛ owura no wawu a ɛde nato adaka mu. Awurade tumi ade nyina yɛ. Dabia we santrane santrane kwa oh yo wa jumango oh yeah wa santrane bebe na oh yo onyame we santrane santrane kwa Na obaba ka funaka ne ase ne sabrantie nyane. Ɔse abrantie nyane. No ofu ne sɔre tena ase. Na ofuo no sɔre tena ase. Ɛna ofura ase kasaayɛ. Ɛna ofura ase kasaayɛ. Ɛna ɔde ne ma ne na. Na ɔde ma no ma ne maame. Ɛna ehu ka wo nyinaa. Ehu ka wo nyinaa. Wo yi onyankopɔn ayɛ sɛ. Odifoɔ kɛseɛ bi asɔre yɛn mu. Saa. Na onyankopɔn aba bɛhwɛ ne man. Yiw. Na ne ho asɛm tere Judea asase nyinaa so. Hallelujah. Amen. Na odifoɔ kɛseɛ bi asɔre ha. Yesu din mu. Jacob. Berchie. Ba. Sɛ akramfa no so nya nkwa. Amen. Na wɔnte no ɔntie no ɔnte aseɛ hu nyame asɛmpa no. Amen. Adɔfo nom. Ɔdeɛ mo a mobɛn ha deɛ Awurade abɛn. Amen.
Awurade abɛn Amen. enti mo a mo tu ana mo aba mo ayihia sɛdeɛ Awurade yɛ nsɛnkyerɛnne na ohun sɛ odifoɔ kɛseɛ bi aba wo mu no saa na nnɛ anama wo a mo atu na mo bɛhwɛ owura yi na mo bɛhwɛ nyame adwumayɛfoɔ na bɛhwɛ gyiri adiifoɔ ne mpanimfoɔ yi fi wo pɛm na yɛ biribi na yɛhua ɛnhwɛ w'afɔrebɔ no so na ɛnyɛ ɛnkaeadeɛ ɛma wo sɛdeɛ kuronio Jerusalem danumo adehidanumo woni posi Jerusalem danumo woni posi Jerusalem woni posi Jerusalem danumo adehidanumo woni posi Hallelujah. Amen. Hwɛ sɛ wohu asɔfoɔ bi a adiifoɔ bi a wɔn ho nyame asɛm kura wɔ ayɛ powerful na wote owura no mu asɛm a ɛnka ɔne n'aboafoɔ wɔn ahyehyɛ abansoro ɛwɔ baabi na nyɛ sɛ wɔn bɛyɛ wei wɔn yiedie na ɔyɛ aberanteɛ agya wɔn te sɛ me ka ne yiedie ne yiri yiedie na busua yiedie nanso wayɛ de ahyɛ Yehowa animuonyam ɛne na medam ani kyerɛ me nuanom asɔfoɔ nyinaa sɛ ɔmo hwɛ de owura Jacob berchie ayɛ na ɔmo nsua na ɔmo nyɛ saa na mmom nyɛ sɛ nnipa ho ɛne ɔmo bɛdidi fa saa bra na ɔde ayɛ pɔmpɔn fii na deɛ onipa bɛyɛ biara ɛda w'anim wobɛbu so akonta nti ɔmo hwɛ ne nsua no na ɛhyɛ Kristo animuonyam hallelujah Amen. kakakraa bi yɛnsi enti adɔfo nom bɛsrɛ mo sɛdeɛ Yesu wɔse owura no sogya ne yipani no ɔsɛ mete sɛ wobɛhyɛ fie ka w'anum asɛm ko pɛ abɔfra no ho bɛyɛ ne din mafɔfra no ho bɛyɛ din ampampaa gyidie kɛse ɛte saeɛ no abɔfra no ho yɛ den Amen. ampampaa gyidie a moanya ne nnɛ no Amen. momfo mu pɛ mu mmoa Amen. na mohu sɛ owura no sɛ moboa no a moaboa awurade na ɔbɛyɛ deɛ kyɛn sɛ Amen. ɛde ama awurade Amen. na ahyɛ yɛn nyinaa animuonyam ɔno ara na sɛ ne Yesu a ɔte na bɛnwa so Jesus. na nkyɛ ɔbɛba Amen. sɛ wɔba a ampra bu di n'anim Amen. ogya te aseɛ nam di n'anim Amen. mununkum di n'anim Amen. na ɛda no Yay. tenda Yes. apra na ebi bɛɛda Ba. ɛbɛba Okore. na awufuo bɛsɔre afiri wɔn adamena mu Okwasem. ɛfiri sɛ ɔne no kwafoɔ Amen. ɛnuonyam ka ne din daadaa Amen. awurade asɛm gura wo Ani dasore Ilé-ọgbọ́n dídásọ́ ni ẹ̀rọ àti
Muntintiwe di forma. And it does worry. Okronkron. Ya duase se ayo pe ami ya tie wasempa ede esen ewo ne nufusuo na asenka udin da amen ne de ne yesewan se ma hon kronkron no mo ye kidom na asem ntena yemu na yentu ho anamo se de wo petie ne se wo ma ye tosumenu na ancha wakaye ede ya kan kronkron ma no ho we na mesre tie ene ne mlaka nyina amen joko berchie we owai bra we what mama ye ma just minutes papa na preach here papa o se go bia go de akasi abanso ni fie oh yes enko de atoto ka akasi edem ondo onya he no joko me fro no ma o de I see or die. Not just walk baby ako. Baby nti because unya sika one day obeja ho. Unyo da kese a one day obeja ho. Na obedi dom yanu mi. Ese me yi hunhun bi firi wo mo ompasa. Na Onyankopon fa oso agi akra bi nti en na obedada ho kakra. Yesu Onyankopon so man. Omadi pahodua en Onyankopon na wo so mo bu anim ebinum peye eba ebinum yare ebinum enye djuma ketu na Onyankopon e de ato wani mo no kwasef etinye me yi hu bi kakra bi afiri mo mo wati adi dom nanim ampa wa ma de wo so Jesu anyame adu ti ali do bi je be bi ready adu ni ti ado ba
Odinfo Joko Nyamina Wai Adum Dos Asuma Doba Kuna Odobeni Asuma Doba Kuna Odobeni Obi Doba da sese Nyamina Odobeni Adum Dos Adum Dos Yo Nyamia Nyamina Wai Nyamina Wai Kristo onhyira yɛ daa. Amen. Ɛsɛ ɔbɔdamfoɔ bi a onya abofuro to bɔɔl mu a namfofoɔ bi ka kyerɛ sɛ a totwene na yɛntɔ deɛ ɔwɔ bi ma ɔse dabi bofuro to pɛ da bɔɔl mu ntansi sɛ obenya adwe so bofuro to paa sɛ da bɔɔl mu ntansi. Kristo onhyira yɛ daa. Sabre yi ɔsɛmpakani Jacob berchie wadada ne ho kakra wo sɛ ne wife nso so ɛda ne ho ehyia no na mo anhu yɛda mo ase empani sɛ by popular request ɔkyena na miguso plidi migina manamu srempani sɛ esi fi sɛ ɔba agidi no ɛnɛ ne asa ɛtɔso mienu na sabia ɔsabia nso bibisi enti sɛ wo ha na wohu na asa ne bia Kristo wahyira wo wɔmpa ɛbɔ nyame atie sɛ ɔhunu saa asa yi bie ne ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛhunu bi ɛnyɛ gidifoɔ nyinaa na ɛhu enti wo a wahunu ɛne me a mahunu no me sɛ yɛ amɔ mpa yɛ bio kura menim sɛ me mpa yɛ nyame atie. Hallelujah. Sabre tie me sɔfpani ankasa ɛna waka onyankopɔn asɛm akyerɛ na ɔka no mewu sɛ aha ayɛ din na me deɛ ɛyɛ saa nsɛm ne bi wɔ hɔ na ɛhyɛ ɔko me a na mabɔ no pɔ enti mebobɔɔbɔ nsɛm bi apɔ sɛ obi a wawu dadaka mu mpo na Yesu Kristo anumu asɛm no ama na sɔre afiri adaka mu a sɛ wo hyɛbrɛ ewu ɛdadaka mu a yɛde kwasi yɛ mpo a nsɛmpa na papa numu asɛm so baayɛ no ɛbɛsɔre na atena se. Hallelujah. Wenti sɛ ɛnɛ mfie mpimienu aduonu miɛnsa bosome nkron ne nafuwa nsia obi ɛte papa numu asɛm yi na ka ne koma sɛ oh mede me kra bɛbɔ afɔde ama Kristo me ne gidi asɔre betu anamɔ a sabre mamu so wɔ baabi a wɔwɔ deɛ ka ne koma sɛ efiri na kuro yi gidi asɔre yi na mete na mehwɛ ne TV so na ne deɛ asimanim sɔfo pani na nkasa akasa na mete nsɛm no ɛwɔ makoma mu sɛ me ne asɔre betu anamɔ a baabi a wɔwɔ bia mamu so na yɛfa mmra sɔfo pani anim na yɛbɛbɔ wasu ama onsoso wabɛyɛ nokware gidi asɔre ba deɛ aka no kuma so ne gidi betu anamɔ sɛ wo sakra na wo date wo wire mfida sɛ wo wire fimpo ɛda yɛbɔ wasuo ana ɛda wo sakra ya wo kae sɛ
ɛda sɔfopani ɛba sokoban Wood Village na yɛwɔ asɔredan no mu no sɔfopani ne preachiye wɔka asrafoɔ ha so pani bi a bra manim bra ɛyɛ na amama kai menua baako ɔse ɛwi yɛnkɔbɔ korɔ no na aniwu adwamammɔ ne yɛkɔ a yɛde yɛho sie chacha to wi num ne yɛde yɛho sie na nyame fie de yɛ ɛyɛ no onyam hyɛ kɛseɛ ɛka okoma sɛ wo ne gidi asɔre betu anamɔ a sabre yɛ sɔre efiri baabi a wo na ɛbra na yɛmfa nkɔ empani hɔ na empani mmɔmpa yɛ ma wo ɛma wɛrɛ mfi asɛm ne sɛ monhwehwɛ nyankopɔn ahenie ne ne tene ne kane na wode die ehia mo de aka ne nyinaa ɛbɛka mo ho ababaawa yi ɛse sɔfani asɛm a ɔkaayɛ no atɔ na koma so enti onyankopɔn ama na koma foforɔ sɛ ɔne gidi asɔre entu anamɔ menu aba foro ɛbra ɛsoro ha na okay wɔne a agye adie enyina emra mpani no a esane aba nkyɛn hwɛ ya ɛyɛ ne fa ɛyɛ sɛ mpani esane aba baabi a ɔwɔ ɛsɔfo pani baako nso kan wɔ se otwe di ampɔ hɔ no yɛn yɛntimi mforo nkɔ hɔ yɛsrɛ ɛkasa ne kɔ na ɔno deɛ ɛbrɛ a ɔpɛ bi a otimi sane ba yɛn nkyɛn ɛnɛ Kristo abɛhwɛ wo adwontofo yase sabre yi meka wo sɛ ifiri bre yi koyi nyinaa ya na ogwanten edidi wia be sɛ wakɔda baabi na opu wesa nti bra wote hɔ na wone wuti edi abobo no sɛ wusi ewie na esipi sɛ wone no kwade gidi asɔre ebetu anamɔ a wo de bɔmɔden a ɛbɛn empani na yɛmfa udi ɛka list no ho yɛbɛkɔ akɔbɔ wasu yɛbɛhyia mu no na also oka yɛ ho Kristo onhyira yɛ daa sabre Wood Village asafoma no Wood Village asafoma no madawroma empani no mo atwerɛfoɔ no ehia mo wɔ ɛdan yi akyi ɛne mo edi nkita ho sema bakopɛ nti wo yɛ Wood Village asafoba ɛbra adwumadie yi ɛto aso yi dan ho bra sese ya sabre na meto ensa afrɛ yenuanom city same aha
Epamcho say obi wo ha ope abofra wunyanya bia o meji bi na obi anya bia we ntimi anhwe mo wa no ma me frɛ na me na beje why me frɛ ma na beje why besramo abofra abaywa ne ho ofe pa na wo hye ne ko jan kama wo se wo hunu maame wo hunu ne maame won mo ano maame ni ampa wo se ne maame pa o eche kakra bi anka me ji ni firi won nsem jo sabre me frɛ city same oduru me nchen ha wone osempakani Elijah a champon ese adofo a ebaaye enyina afe na yadu dwumadie no ne mpomponso enuanom a mafrɛ wɔn yi na ebedi anim ɛwɔ afɔdebom obeyi chairman ene naboafo na yenyina yede ye ho ahyem na yaye biribi de aboa nyame adwuma yi na abɔfo akodi me ne wo ho adanse akyere otwedi am sɛ me wo yen ye fata sɛ ye hiade a Yesu frɛ no da wiane anadwo no ɔyɛ ma yɛn efiri sɛ yɛn so yɛ dɔ ne man na yaboa sokoban asafo no sabre ma hand over ama city same ene Elijah. Thank you. Kayadi video ma yɛn na ko ba onsam kase pa. Hallelujah. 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 Amen. Oh, amen. Yare. Hallelujah. Amen. Sorry, you know, now so the bones some year the Cassia with a day. Sorry, you know, now so the bones some year the Cassia with a day. Yes. How many Cassa and young upon the Yamayan and a doya hoda? Amen. Young Capiam Sabram and Yami Yamayan and a doya hoda. Amen. Young Capiam Isaac in Yami Yamayan and a doya hoda. Amen. How do you know that I say, see, yes, you didn't move? After I was young Tennessee. Yada Isaac. Yadam Penny Ase. Ewo, and when you sha. O ma say say yes you ma die kese ase na wayi mi nua Elijah say be be adui ye mekasa emadwumadie no wanka amen amen ansa na ye be hyase no me pese ansa na ye be hyase no adwuma kitua bi wo ho a odifo sempaka ni Jacob berchie ebeye obeka ansa na ye wo bibia yaka adwuma no wo botae enti ya ho boa na tie asem kitua yi efiri yemfa nsembo wa ba yi de yemfa nsembo nhia no na adwuma no so nti wonte we mfiri won tentem bibi kakra bi adom yehie se de me ni udi nkomo no fato ye nim na fe yento aso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yada. Hallelujah. Utwedi ambo Nyankopon ase. Nadom ne mobro hu. Ti. Ena wama bi aso yeso. Amen. Ena ne yehu ni. Onyame ne kofo inshiranka ne din da. Meda Openi Thomas Edubempa. One Openi John so echa onya ne ba bi ko. Ene Openi Peter Mensa. Openi Timothy onya ne ba bi ko. Ene mpeni e ka ho meda o mo ase. Te me share asanka dwuma na ase no. Omo ne mpeni a no motai ene me hia etumefo. Na mitie futu a omode ma me enenne amadwuma bedum pempenso e Kristo onhyira omoda amen ye hye asanka adwuma na se wo ahoto FM 92.9 na ewo ke mesade ho ti preachi ho afe ene kakra ene jaiba ginyame FM 94.7
1.5 also yidi afe ene kakra ena afi ehono na emwame ena meyense ebija ne abompaye tie bompaye no ena nkonkasa kire se yenko Ezra TV ne Ezra Radio nti bra me fam preach no so no ho me ka kire me nti me kɔ hɔ no ana me ka kire mo se me pese me kanya me asɛm wɔ Ezra TV ne Ezra Radio na me pe kwesera no pa no nso na omo se kwesera no pa no nso no sofu bi ato time no 3 years but oja hɔ akɔtena London nti ne omo ne adwumawura be kasa na so de be ma me a na me ne me mrantie no ebo mpaye nti omo ano mo frɛ sɛ omo de be ma me nti me kanya me asɛm wɔ nti hɔ no yes started hɔ no 2018 started Samene Metro FM started 2018 kanya me asɛm no sa 2 years the 2 years no so ya no na odifo asa bie TV station eka ho ana me de TV no ebeka radio no ho no so ya sa to aso abedru 2023 na nokwasɛm ni sika de matua bi sika matua wo preach mu nko ekɔ be 12 billion eso metia me ni kumase fie wo me ha dai ni kumase fie de maybe aso me ka kyerɛ me yere no aka kyerɛ me sɛ nyame adwuma de so be ya me makwaye so fo bie ni Ghana watua nyame watua sika ka nyame asɛm kyɛ me watua sika ka nyame asɛm pa ana gidi no so nyame afa ye so ato gidi no kwani nipa bebre esuro gidi no because isane sunsunsolifo ni bi ne ma omo yenti no ya no pese omo de be bata omo bat omo ye no omo number bia nti bla omo hu se yekura Bible ni etimi preach for Christ no omo hu se asore no eye Yesu Kristo asore ese adwumadi aye die nyina ekɔ wiase nyina to mo mama nyina ko mo hwe bi ekɔ wiase nyina obi ehwe bi enye bibia eya senka no a nti edu ba bi ne hu aka kyerɛ me sɛ minsi aso dai na mbɔ me yama ne sɛ mpɛsɛ minsi aso dai no se me makwai me yire ya mo na spa wa ya de o oyo ba papa me yo ba papa ana me hyase me ni kapre iti sɛ ye be bada no bia no mabɔ mpaye na manye sika na me de abanti e hyɛ da yase no ya stop da de 1 year ene eye adwuma ni nyina afi ba ko na me wie bibia nti wie ya no ana atoranchem eto ne me yire na so hwe na me hu sɛ e Satan but man pa ba ya na bi se afore ebo ma me nya afore ebo ma me na bi si da oyo mi si ma so da ya nsana ni benya problem no ti mo kasa no montie ni nhira ka Yakob di da ti si da ni wie no starting Bible mo anu mo je Bible no nko ka kire se afi ba ko me ma afode nti ye hyɛ mpabara se 1 year ne ye ma afode wo dem hada tie pompa ba kakra yi nyane me anan pebosia soso go bo ofra chiri ne bae sika no susua du kwara bia pompa ba me sa boka be 8 to 10 million every week bia emfa me ho hira ka nyame din da nti esi asoda ne wiye no nyame wo tumi nti nipa bampa abo ne pa ahanso efie bia nhyɛ da mmɛyɛ nti madam bi na ma yinsuo nsuo ayisu no dɔso pa nti ebe program na ɛsɛ etimi tu nsuo na so sika bi eni hɔ ɛna me hu me mpanimfoɔ no ɛna abrantie bi wɔ asuofia ɛfɛ no Japan sɔre no obi ahwɛ brantie wɔyɛ adeɛ pa ɛna ɔkɔfa India ni bi ne Ghana ni bi bae tie ne Ghana ni kasa sɛ esi ebe program because last a program Prophetic de konsuo be 4 we no so yɛ kɛse kyɛ de no nti aho yɛ beto nsuo be Prophetic be 10
ɛna ɔse ɔne owura no bɛkasa ɛna ɔne owura no kasa ɛna owura no bɛtu nsuo no a yɛbuo no afiri see afɔde ne mo nwie nso yɛde ka 160 million yɛdi ka no deɛ ɛtɔ so mmienu yɛnim fidie a yɛde asɔre fidie no kɔbu saa almost 700 million 70,000 Ghana cedis ewie a ɛsɛ yɛtɔ afidie no bi deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa aha no kɔ awa nti ahyɛase ɛsɛ nya sprinters baako a yɛde bɛfa nsɔre ma no a ɔmo akyi ne de ɔmo ayɛ dɛn bibia yɛ proper planning yɛ a bibia bɛ smooth nti ɛsɛ yɛtɔ bus duro memenda a wɔn tete akyire no na kaa na pekepeke wɔn na de wɔn aba yɛpɔn anasa akɔsi wɔn wɔkyena nso obi wɔ koraa na bi a wɔnyɛ na yɛde ne kɔ sɛdeɛ bɛyɛ adwuma no bɛnkɔ so nti sese no ɛke gu hɔ ansa na ɛbɛba fɔdeɛ nyɛ nkwadaa o fɔdeɛ ne mɔ nso sika no asa nti yɛbɛsrɛ mo a nyamode abere no ne sɛ obiara nyere ne ho na ɔmo afɔdeɛ no bi yɛsɛ adwuma no sɛ wohwɛ calendar so a mepirikyi wɔ ɛzɛ tv na wotwe biara mekɔ mprɛnsa mepirikyi wɔ silver tv yɛ ɔda nwumire biara mekɔ planet service fo yɛ ɔmo fa me life yi ɔmo tv no wɔ tachiman nkranza planet service ɔmo wɔ tachiman na wasa ato aso nkranza ade a ɔmo ayɛ deɛ ɛbura adwene nti asɛ so wɔn deɛ mɛba so na wɔtwe ne nyinaa nti bia ɛbɔ nwumire na wɔtwe a tv so na wɔtwe ne nyinaa nwumire bia mɛba hɔ di week ne nyinaa wɔde to hɔ a wɔbɛnya pitch na ti ɛna akɔnɔ ba fm so osunwan 92.7 ɔmo so fa me ɛna voice tv ɔmo so ɛfa me utumi sɛ adwuma no nyame tumi nti emu atrɛ but ne nyinaa yɛ sika ɛna meka sika metua no so a woka kyerɛ nipa bɛka nti me menka mene me nyankopɔn ntam a woka meka ɛdɔɔso dodo nti menka no ansɛ me se yɛnkɔ sɛ ɔte aseɛ asɛm ɛna saa tv wei no ɛstarte yi preaches yɛ picture on ɛzɛ tv no sɛ na asɛm no nipa dodoɔ na nti o but we mu yi no na wotwe ne nyinaa no nipa frɛ nsɛm ɔmo ka ne ade no na tumi sɛ onyankopɔn ɔwɔtumi nti yɛde nyame ase ɛwɔ mpɛmpɛnso a ɔde abɛduro meda gyidi mpani nyinaa ase sɛ ɔmo nso egu so a ɔmo tae asɛnka n'akyi ɛsɛ yɛ ne yɛ preach tv soɔ no me ɛna general secretary ɔno nso preach wɔ ntumi tv me menda nnwuma no nsia biara no ɔba hɔ nti me menda biara hwɛ ne wie ya na afei waba Ezra na waba ɔde sɛ planet 7 tv nti adɔfonom mede masɛ mo ba wie yei mɛsrɛ mo sɛ sɛdeɛ pani preach ɔkae no moma yɛ nyinaa mfa ɔdɔ a emu ɔden na yɛntimi nyi sika bi mfa mmoa adwuma no na afei yɛntimi ɛnkonkɔ yɛ anim na akra nya nkwagye onyame ɔnhyira mu nyinaa daa amen abusuafoɔ yɛ nsɛmpa yɛsɛmpa yɛ abusuafoɔ yɛ nsɛmpa yɛsɛmpa yɛ nti kasɛm baako a na mpɛ sɛ ɔka wanka timi ameka ti afɔrebɔ no yɛhia 3.5 billion na mpɛ sɛ nka ɔka mebɔ m'ani kyerɛ na wanka ɔhwɛ m'anim wanka na mpɛ sɛ ɔka ka ho nti wama yɛ target ne dada ti chairman bi a ɔba biara no yɛwɔ target ne dada na ane sɛ ɔte bi ne yɛ nyinaa yɛatete bi ne akɔ ka amen amen dwumadi a ɛte sei na ɛsɛ sɛdeɛ asiesie ha fɛfɛɛfɛ yi ɛnya otitire ni na ɔbɛtena se afɔrebɔ yi mu onyankopɔn ne otitire ni kɛseɛ yɛsɔfo pani Thomas Adubempa ɛbɔ yɛn kyi dɔm enti yɛduru fa yɛgye sika yi deɛ na ɛsɛ sɛ yɛnya otitire ni na ɔtena ha na aha yɛ kama mempɛ sɛ yɛde ɛbɛfa mmerɛ bebree nti ma mento nsam frɛ yɛ chairman bɔ nsam kɛseɛ paa nsam kɛseɛ paa wɔ ha bɔ nsam kɛseɛ paa nsam kɛseɛ chairman for the occasion Mr. Bernard
and Kibuasiako. Chairman power. Chairman. Bonsam. Ima. Yes. Sonzana. Chairman. Chairman. Temfifi. Mo. Yes. Temfifi. Mo. Ajuma kakra kase ina. Abaya chairman. Honorable. You are welcome. Yes. Mo. Machia will musika nkwa. Radisha. Amen. Say what yetum. Yetu aso. Yetu sumienu. Madam Mary Amma. Ye vice chairperson. Mami we ya. Mommy. Mami we ya. Oh. Yasafu banono. Yes. Opejidi numa. Yes, abiketua. Opejidi numa. Enye easy. Mo. Yetu aso. Mr. Kenneth Kwankwi Pepra. Mr. Kenneth Kwankwi Pepra. Pacho hana peja mu. Okay. Yes, ama enti. Odini sika ba. Wasendi sika no abesi. Odi fofon so. Enko anyway. Na yeto nsafre Mr. John Akwasi Yeboa. Chama. Ya junto for penny no. That's right. And running net there. Kai. I saw in the meme. Yan Shaboko. Once I'm back was I'm say. A branda nu kwada de nwumo ebetwa gufia ha. Enya so mketewa. Enra kai. And then me man Michael said that be my brother so boa. Who ni nyama umu eba umu a. Chama Ewrade show. Amen. Ya to aso. Mrs. Monica Debra. Wabadada. Me money din kura no ba. Eno so you fine. Mr. Kwajo Opon. Mr. Kwajo Opon bon sam kase pa. Faman. Mr. Kwajo Opon e ba no. Ana oba no. Asafani no. Ati. Piao. Ya to aso. Auntie B. Auntie B way. On someone now born yale pa. Auntie B. Ya to aso me Auntie B bay. Apa. Madame Dufie. Odiaba yo yebeto wantimi ama odiaba. Mr. Abraham. Edini se dom de ma me na mo bolo e bibia so Abraham fo so do. Emu de Odi Abraham ampa. Show body ya. Abraham fatao papa. Abraham mo. Yes. Abraham. Mr. Say. I just say. For some can see a pa. Just say. Isaac, my volume na ya told you fiti you. Kwasi da na e dia bahasa no. Eble o dia untu dwum ni bi. Ina mate. Why ensenka 2 weeks okay. Ma consider. Nti biye ni kakra. Na enko eni. Mr. Aqua bonsam kase pa. Wa. Ana oba no. Ani sira. Sister Sewa aka Gabin Sewa. Pejabu na udine. Gabin Sewa. Who said? Who touch la. Yeah, to us oba no aka kire me. Mr. Isaac Nkrumah. Ono na who odini sika aba. Mr. Stephen Obey. Yamo ensam kase pa mfama no. Mr. Adusi Poku. Ono so dini sika ba. Mr. Joseph Kum.
our USA. Our USA. How do you mean? Say, "Nyadi obe sendi epe." Or the abamboa mo. Sister Mary onenema. Sister Mary onenema. He omonso di omo di aba. Sister Poma Luxembourg. Nso abroche. Nim say baby o one day nyadi obeba odinisika beba. Ya to aso. Nana domfe asumani di abo. Edino ya chro Ghana card be den si ebenya ba bi atwro. Ni nyina manakom. Nana domfe asumani di abo. Oye atasuma so konkomase ehene. Nti ono Nana mo anapia o. Sam kese power. Anapia o. Oye atasuma so konkomase hene. That's right. On said your buyer no why you cool no. Kona himfie na okodi mensem ho ha obete. So oba nyame anim no. Yes, fian brasier. Mr. Ajimai Senyo. Senya, Mr. Ajimai Senya. Opani na peja ni muhi. Edini do so papa apa. Enti de obuku no no. Mama nye hade ni nwie na mato so. That's it. Yama yansam kase nhye oso nyankopon ene onyam. Sir. Yada mu nyina ase. Yen ya yaka nyina ya bofo a. Ya tai empanifo ya chi chaman. Oshodo. Kafra mu mehu no ho mame. Mehu no ho mame. Yada mase. Sabre de leja fafidie no ma chaman. Na omfa na no de sem ntudwa. Na fe target ne de de ama no ye pe 3.5 billion. Ti on kasa kakra bi na fe mi so mi nkasa mi nkyere no. I thank you all for coming. First of all, I would want to Okabrofo enti owi a mekira se abatwi. Tu dia ka akoma to yam. Dedi ka no se odamase mu nyina amaba. Opani koso. Continue. First of all, I want to thank the Almighty God for this opportunity. Dedi ka no oda nyankopon ase se wa bi akwanya we e de amalo. Se me ya de amoma mo nsam ma me. Continue. Secondly, to the executives of the church, pastoral team, and then the entire. They just me anu atem konwa muti gidi akonwa so oso odamase. She na me sanka me ko university ni bia. No. Continue. I'm highly honored. I'm highly honored to be the chairman of this program. Oda nyame ase se yedi adwuma kase we ahya ne nsa. Paso. Continue. Esono obi aso a ode ti asem. Continue. As you all know, we are here for a purpose, and so I entreat everybody to be part of the occasion. Say the nyina anim no ya wa ha ya wa butaye bi ntia nyina wa ha. Enti opaye nyina acho se ye nta adwuma ne nati na nya nkoso. Asopani akwanya ba na ko brochira fami ko amka brofo a mekira wase. Continue. I will invite Mr. Pastor Joseph Nkrumah to continue with my message. Opani Nkrumah ase de aduru ni de gisa wo beto so. Obeka brofo na obeka twi. Thank you. Hallelujah. Amen. Yeda Aradiasi. Chamai Amaya Brofo, she say Yeba Akan Kasem. Ni Seminina, ni say, or the Otumfo Yankopon Assi, or the Jidim Peniso Assi. Said you, my dear Kakraka, at Tissay, na Matuans, after say, or may it training. Ayan fair, ayan nika, say. Ayan fair, ayan nika, say. Onyame fie yetu ye ni padom ye kuai akasefo ne nketwa mpani adi ahyemu na ya frene se omedi sa adwuman ti osrem se obia mpa komapa enta nachi na nyina yenkamo ne obia nyibi ma yempa moa onyankopon adwuma no na se adwuma no yenkoso a yenso
asetena mu mpo yɛbɛyɛ nkɔso hɔ ɛdi akyire nso yɛbɛnya nkwagyeɛ wɔda yɛ nyinaa ase na ne target a ɔwɔ a wɔde ba ne sɛ 3.5 billion ɛno ɛna yɛ nyinaa yɛmmoa na yɛmfa mmoa dwumadie no ɔda yɛ nyinaa ase amen amen sɛ wopɛ biribi atie anka wopɛ atie meanam sɛ ɔnya ka meanam sɛ ɔnya ka afei menyɛ wo deɛ nansa nti mpanimfoɔ amadawroma munya bokyerɛ ma me moma me bɛɛ 45 minutes mɛsan ba mo nkyɛn patwɛ ɔmagye atom medamase